Odo Broni nya wadwene se wo na otena Lumba ho da last minute na kakra ho nti wo na deserve ni nyina wo deserve hwe emmo so pebi ma Akosua Serwaa Akosua Serwaa anya hwe wo kunu ne mane ye wo ma Akosua Serwaa woye bi Lumba yi da hia dem no no wo ho boa woye bi momfra Akosua Serwaa momfra Odo Broni de omo ye nyina etwa ko wi agapade de omo ye nyina etwa ko wi agapade Lumba no no ti asama do ne se de mo ye ni nyina wo fa anya hwe na de mo ye din wo kyena Mabe family dia ye why Akosua Serwaa ne tina home fie bebre Odo Broni te ho wo Ghana ha dad Lumba de Odo Broni eko up and down ni nyina no waka ho wo hunu ada no ama meko ho ntokwa Odo Broni ne nso ba ye na Akosua Serwaa te wa ye nyanyaa no no wono Odo Broni nso wa hu ohun Odo Broni ti krom ha Akosua Serwaa ba Calvin kwadwofo so Serwaa wa wo fira brochire ba wono Odo Broni ne kodwom ema Odo Broni kodigwa ede ma ne kwa brochire kwa ma Akosua Serwaa etina Akosua Serwaa ya we so Odo Broni wo ho Lumba gina eye stage so Odo Broni ti wona Lumba kan wo bedwam se meyira Akosua Serwaa onya sada me say kenpon dwabem fosu papa she you guys you have disappointed mo yonko ne pa mo na nyame eya doma ya wada which is Thursday ya eda yenimu ya ebe ana Kumasi High Court no ebetena Daddy Lumba ene omo court case no eso na yenyina nso yebehye ne nso a Daddy Lumba de yire pani ye freno Akosua Serwaa a obono ho adwa ewo Germany atabili Daddy Lumba ebusua no ene nipa mienu apeto ediomo ekọ court se court no ehwe na yenka nsem ni bi emfama ne fise Charles kwadwo fuso ye ni kunu ni mpon Daddy Lumba to anananom se yedo na nkame akoyesa asabusuafo no epese eye kululu ti eno nam so Akosua Serwaa e Daddy Lumba busuafo su family no ekọ court ebiemu nso o de transition adwumakuo no ma ehwe Daddy Lumba emu no so ehwe ne body etoto ne body no sene emwamwa nanim ba bi nchia no o de adwumakuo no nso ekọ court ebiemu nso ene ne kura aha na nyesa na ebeka no yo Odo Broni a ye friend Priscilla Ofuriata da yi Akosua Serwaa nso de naka court siu no eho na niema bese 4 pe ana Akosua Serwaa agire mu se court no ehwe nyankopon anim ne bonsam atiko na yenyema no na ibibie ntumi enue peyo ni nyina no nso ekowie se court no ehwe na yenye nukrani na nyame yadoma 6 December yi no ontre dwem na onye fans obeze ni nyina kowie ejapade enti nyame yadoma Thursday ya wada ebe yi ya the exclusive ni update ni nyina no edebe so kasafidie eso na after se papa yi wu ye ne nsem deja bebre na nso no wate ewo kasafidie yi so anase channel yi so ene Okatakyie Afrifa ndo de behwim ene nso ode aba na ne kasam no kire mu se wadi Daddy Lumba ne namfofo kempon ene dwabe kwadwofo su ene papa shi wadi omho yawo na ene wa kasa papa abusuan yemposo nkotie Okatakyie Afrifa nsem ni bi emra na ene esima bese aduasa ne ebre kakra da ye nimu betie nsem ye ba ye beto aso na tie na hye nso se wo ye company we brands individual ankrankwadu adwumaku a opese o advertise e o daily VGH ye channel we so ye bie kwa to ho so ate yase promotion e koso ye numbers no na da screen so fa test WhatsApp impenifo ene ye marketing team ne monkomo na ye nkyerechero ne me ani so abusia ye nko Okatakyie Afrifa kache emra here is the case that Lumba eden kofo bi bonyom kwajofu ayi dwabem fosu ene kwa faso wi ayi ye friend say ba ko yombre say dwabem fosu kampon ana papa shi mona musia said that Lumba ye mo yonko eno ne nam so ma mo ni Akosua Serwaa e free edisenka that Lumba ye mo yonko ama Akosua Serwaa e ba Ghana no wo papa shi ene ayi kampon ana mudi Akosua Serwaa nim it's for the sake of mumu yonko no legacy ninti akania mabi wo ho a mo be se Akosua ensu ye mo na mo ayire mo ho tua bloggers kama bloggers di nkwasi asem mo sa nkrofo yi mo ka ho bi eti munim se mo ye mo yonko no mo hunu de Lumba tiasia no de mo bonyum se ne yonko no mo dwabem fosu kampon papa shi ti de mbetini aye mo yonko na chiri nie o yonko no de mo bonyum no kampon ne papa shi ne ayi dwabem fosu de mo betini aye mo yonko no na chi enie tikamba katana de jaso
Afra Akosua na me unu ze nkrofo ka se Okatakyie, you are studying law. You must base your argument on law. Mono munim say yakase mra, yakase law. What is the purpose of law? Yakase ye create mra, mra ne say mra is supposed to solve a mischief in a society where common sense does not prevail. Inti mra is not cast in stone. It is a menowa asase. Me pinia bawudiem. Na ka chem so Okatakyie, we pinia ba mediem wadaroma. O me so anya ma mentwe me ho kakra. Me twe me ho a mra bia ni we yese ya adwuma. The only time when emra eba be ya adwuma eye bra common sense and prevailing in society. So nobody should come and preach me about what law and what I'm studying and what the law says, and the law is the law. It is enkawadefo. Akosua Serwaa netina home fie bebre. Odo Broni eche ho Ghana ha. That Lumba de Odo Broni eko up and down. Ni nyina no waka ho. Wo hunu. Ada no ama meko ho ntokwa. Odo Broni no so ba ye na Akosua Serwaa te wa ye nyanya no no. Wono Odo Broni no so wa hu. Ohu yi. Odo Broni ti krom ha Akosua Serwaa ba Calvin Kwadwofo so Serwaa wa wo fira brochire ba. Wono Odo Broni ne kodwom. Emo Odo Broni ko digwa ede ma ne kwa abrochire kwa ma Akosua Serwaa. Etina Akosua Serwaa ya we so Odo Broni wo ho. Eti kabrana du se de hia pass a enye mu choka. Osi o afia Boateng say I'm disappointed in you. Boateng, I'm not speaking for the faint mind. Ana the Americano. Men kama wa mo position wa madwene de da say emotions no mo de bekasa. Men kan sa. Eti enye ignorance of the law. Cause you watch me say ye kase law watie. Don't come and preach me about law. Ye yemra society there is a sole reason tia ye yemra. The entire yamra ne se baby a nipa mienu adwene nko benkrum no eno ne de mraba eba be kyerem ne de ato yi na emom se baby duru na nipa mienu no adwene ne ye adwuma na common sense ye adwuma emra ni se bia wo edi se ye megapade ana asomasi abefa na mso asomasi abefa enye ne de na nso afa enye hwe fako emra ntimi meka nchem se chinchina ache enam se me nipa na befu megapade enti me nkonkoje ma de me na me se megapade won fa nko emra ne nyahwe. The only time emra beba be ya adwuma eye bra me meka se wafu megapade wo se memfai wafu megapade wo se memfai ni se ne enko mra nanim ne enkonko kire se ofa ya na wanfa na mom common sense prevail emra ni tumi bia emra ni say ewum tie de make ni unless it borders on criminality. The only time a person does not have a choice when it comes to the law is when it borders on criminality. But when it comes to civil matters, it is only common sense when it does not prevail. And you come renim. For the sake of womo, ekununu awu no. Say you worry way a jama meremu. See about worry way of fear. See I'm worry near ye say ni adie. Mofra ebusu penny ne fresa mumra. Adiasem. Wamu mukunu nemu ase. What did I make an say? Nobody should come and preach me about law. Before I studied the law, now me will fear nyansa, home sense, common sense, they resolve matters. And my young Kwaku secretary was say lawyers do not solve problems, they only complicate the matter to make money. Muntia same way. It is why you say lawyer for and our law solve a problem. Law does not solve a problem where there is none. Ellen Kuredi say you are not making sense. Ellen, I'm not speaking to your brain. We are a bit higher than what into wadaroma. Uto buasia, my emotions in the formula. Now what reason beyond your friend be tunnel vision. On said you are so tunnel vision. Say a straight to the law. There be I'm not speaking law. I'm speaking common sense. They say also don't call them too wise. It might be the more how. Okay, at this point, do a year, the 1 year euro. Me say, Akosua Serwaa, or ya yere ya ware no. Lumba jina a year stage so the last birthday, the 60th birthday. Odo Broni to one at Lumba can will beg you say. Me yira Akosua Serwaa onya sada.
It tells how much the man loved Neyire, regardless of the short force. Sansu no Odo Broni wadana say it tells how much the man loved Odo Broni, regardless of the short force. Nobody should come and preach to me. Polygamy na mo pese mo demonize no society where polygamy is a part of us, and it shall be part of us till the end of time. Na me say nipa me di omo ho yawo. Eye dwabe mfosu. Kempon ene papa shi. Se mo yonko ne madamfo no. Se abedum pempenso a se bi madamfo na deja mo ntimi nkata so. Na mo pa madamfo na deja so bra wawuo. You should be ashamed of yourself. You guys should be ashamed of yourself. Se mo ntimi mfre Akosua Serwaa Akosua efri mretente woni okunu na atena wakata na deja so sa nene no wawu a wo ba bebo ni twedede. Enena wawu no ana wo ba bebo ni twedede. Wa Akosua Serwaa se kama papa, you were a symbol of ma papa. Se Lumba ye oso onyo. Enkrofo bebere a omo tworo nsem hu no social media. Omo wari kan. Omo kata so Lumba no ane bo ne nyom. Omo kata so. Obia ja ne de na obia beton wo de. Ebu a omo wari omo timu omo kunu no mahiafo ma nso ma wo nchen. Omo ye din ete ho omo tworo bi social media. If say wo na ade abadwa so ne yeto, mo na mo de abadwa so. Ana manfo ne to. Also, what does the law say about polygamy? Is it more say a law education? Me say, me can't law education wa. It is a more law education. Munko na munko tuyeska na munye law education. Why? At this point, I am talking common sense that must prevail. And I'm actually when law must come in and when law must not come in. So munfa mo law some before some baby suya law no. Na mi tifie wo fie nyansa. Ansa na beba besu amra. It make us say I'm not speaking law. If I want to speak law, I will speak law. Mo fan court. Debo mo say nya law na make fie nyansa e dey resolve matters. Me say kenpon. Dwabin fosu. Papa shi, you guys, you have disappointed mo yonko ne pa mo. Mo disappointing mo nua ne papa. Okatakyie has always believed in polygamy, but what is wrong with polygamy? Mona muko suosu amunse muhunu ne ba ye nene de mona nanu mu ye bia mo se eti no wo asabi munya kunu ni ade a mo ma ne hyehyehye mantwe ye fa nya hwe no mona nanu munya nsam do mo ye bia ye jimisem ene mu ba mo na munim nyansa eti polygamy ni yemfa de yempapa no ne yense no enyasa enso wajai onu angasa ni kunu so akotwempena tare obi de ho me no kai wo ya we se wajai wo kunu so akofo obi de wo ba ye utare obi de ho eno kure mumu bebre na mu gya aware awie efie eme ye ba abonti besi mu ba si bra kọ ekotare nkrofo de ho sa na tie da bia bebre no a ti munim de mo pe ene mama mo de meka ne se Odo Broni Akosua Serwaa enura meka asemi na mbu mu be Lumba no ono ti asama do ne se de mo ye ni nyina won fa nya hwe Lumba no won fa sa de mu ye nyina entwa da bi ma Lumba ne mfa din se ye ne nza ma me nanti abrabom etimo pa mo se din no mo manu esusu no ne nka wo muduru ba bi a ye babisa sa wo papa ne ho so Charles Kojofosu ebu ewo ni din ho ntini abie pono na Charles Kojofosu ba na wrem ana de mu ye din wo kyena mo be fa me de ye wai aka Odo Broni ma ne duru ba bi a Lumba ma ne ye Awurade anya nde na nka abie pono de ama wo na nka wo mko Stay to the left. Enso na me na wo kasa de mu ye nti Yvonne Nkatia say you should stop cheating. Yvonne aka mamrem ene Ghana mamrem ye ni bibi e frɛ ni cheating mu kosua mu nsem hunu ni free Broni krom ana mo de bai emema no mu ye week mamu no na ya no mo mamu kwa mamu accept sa angwase asemi aka memu ye ni bibi e frɛ se be ma bodwaman ye ni bibi a ye nsida mo na mu kosua mu nsem hunu free Broni krom baaye ana mo se aka ye ze ye frɛ bibi cheating for mema ye mfrɛ bibi a cheating for mema aka mem it mo fa sa ankomo ne nko. They say I'm speaking to common sense. Ntimu amo ha Akosua Serwaa camp no amo ha nipa. Ene Odo Broni camp no amo ha nipa no. Monyere mo ho anse be ma ne din. Why?
aha mu wi an mo ba be fa make Afrifa edin dia mamoma no mo dia nanti bedwam obia de anye wo mo kasa social media wo mo bebre no a ye wo mo nchenchen wo mo bebre no a anya nchen ne ye wo no a ne kunu akwo nchen nye ne kunu ne nua bi akwo nchen enye ne nua ne papa bi akwo nchen so se mu gya ya mo de mo de ba wo mo nyina bi so mo ka obia de kan eso de badia sa na obia be bi so aka eze social media na ho na ya busua asem ana social media na busua pani eze social media ho na ya ba be di no enti ya dwene ko akira momma kwan ma abusua pani ntena fie nana ya okisi benim se Lumba yare ye wo na hwe Lumba mfie bebre sa bre tu na sim o se kwa me despite ene eye oforisapo sa bre muntum na nsim cash ladies about is cheating for women na dey am amuntis kan ko ware memei enye emotions o media me kan ye be your popular opinion enti mama me ka bi se me ka me na ye ode eti emantis kan ko ware mema eno ne aba be ka cheating wasem me se aka mamu ye ne bibia e friend se be ma abo adwaman opa akobusa ama me opa akobusa anana opa betimi ama emotions ne ofun akonye masem ye ne bibia mukosua mu nsem hunu firi broni kurum ana sua trenti muni ahotonti na modi abase ese ye fra bibi cheating na mema nso agimifo ye pa acha wo ho ene mema ni nyina da ne ma be your popular opinion but I don't care, I'll still share it edi momfa mo emotions nko sese baby adu no mpanimfo a mo ye mo ka bie wom besramu a mo mfama no mram na na yakisi wadaruma muntum na nsim na mo nsobe why momfra Akosua Serwaa momfra Odo Broni de mo ye nyina twa ko wi ajapade ni nyina wi a why de mo ye nyina twa ko wi ajapade de mo ye nyina nti mompa ajapade ne ho asem nka Akosua Serwaa woye bi Lumba yi da hia dem no no wo ho boy woye bi nti moma ne bi wo hia bi nso wo Odo Broni nya wadwene se wo na atena Lumba ho da yi last minute na kakra ho nti wo na deserve ni nyina wo deserve hwe emmo no so eti pebi ma Akosua Serwaa Akosua Serwaa anya hwe wo kunu ne mane ye wo ma wade eti jabi ma Odo Broni na won fa nhwe nkola nketo no wo chena sa nkola nketo ya benyina ba be ye nipa bi wo chena ko mo na beboa o ma ne bi me wo fa ya enkura Afrifa ko fa nkola ni bi frigwa so bai ene na sa Afrifa ba be ye nipa titira ye nyina ye tene so aba edi Akosua Serwaa ntie de nipa ka ajapade ni jabi ma Odo Broni wade Odo Broni mani susua wankasa kura aboa na mo hwe wo mo na enka tete ni ani se we bani na mo nyina mo tena fie na anka we kura wo ma no mo nyina wo ma no mo nyina edi Akosua Serwaa ntie de adase ka Odo Broni wo nan fufu etu ofori jai fra Akosua Serwaa na mo ntena se na ajapade ne de ye obi ade bia wo Odo Broni anyere so twintwan wo mani susua eti makwan ma ye wo ayi ukunu no makwan wo fa ni die ni ebuo bi esefata so de be ma ayi friend say ayi Akosua Serwaa fama no na mo nyina mo ntena dem na mo nkasa wade enye mmra ho asem mmra de odi akira nkwasiafo na edidi mo nchen no mo nyina wa mo de anye wo makata so wodi akire do mbeye aha nti me kanya asesem madaruma sabre nyansa sempe awusu ankola ne yawo ma Odo Broni wonso ubabato no si aware wo si anware wo nya nehia sabre babi ehia pa ne se mumieri nyina mo adwene nyansa bebem na mo de aye ade na mo de asebi mo kunu no wate Akosua kone kohwe nkola no wate o ma ngrofo ya aba fufu ebetutugu asum dia Dora Amata, see you are now making sense. There be a friend of what journey. I could deep into the American so. What? Mekasa menkasa mamu Dora. Mekasa so personal journey who kwachire. There is a dike tie mu nsem ni nyina ansan ma comment. It me bana mekasa me babeka unpopular. Me babeka unpopular opinion, but that opinion is a well thought through opinion. And that is exactly what I want to say.
abusia na Okatakyie Afrifa ensem ne bi eno no ene de wo kasa ne kyerɛ so ni mu nsem wo awurade na kyerɛ sɛ wohwɛ bukura na Akosua Serwaa ba pani Kelvin Kwadwofusu eba Ghana okɔ ne papa fie we Islegon ho a na kyerɛ sɛ okoto ne maame ketewa Odo Broni a ene ne maame Akosua Serwaa no te aburukyire tumi emma ne se Odo Broni hwe ne yentoto enam emma ne ba Kelvin Kwadwofusu emra nyina ewo ho na yeye pato a yekura de afiri mu ebrepam yebesa de ahyem ye from Dan Kwasi Prince dasene yebesa de ahyem biem mesere so ba no subscribe na ebusa na tumi akoso akonanim makra